Yes, I'm going to Emfa Emra Badwam Mpensenpensemu so on Adom TV, DSTV channel 280, Go TV channel 119. Share live and so on. Call YouTube, let's search for Adom TV. Okwa behuno stream no share mo bi enye bi enhwe. And then come say ba ko one more me no ba be ne anope one on the brighter side of life. Happy 70th birthday and come Mr. Ernest Kwashi, former management member of Accra House of Oak. I wish you all the best. Nyamisha no nyo kese kopem so be kese pa. Also from Akwasi Ajma news editor of Adom FM. Was nyami enchita Mr. Kwashi. Happy 70th birthday. Also happy birthday confirma mami ya entwa sakode ya wo Amstead Asante Mampong. You are 12 years today. Happy birthday to you. Nyamisha no nyo kese kopem se obeye kese pa. Bededi Akwasi ensia. Pedikese na peni ba bedi enkomo. Eye sofo wosua bambo eho ensem oye a student of University of Professional Studies Accra saso na Baptist Convention Evenfonso Odimutintimai oni chairman Edma National Peace Council Reverend Dr. Ernest Baba boko de Nyame ado boko Nyame asumdwenka asumdwenka also Secretations member brema de nyongongwa any Baptist fosu sadi yesu etie Papa Peace Council to say Nyame ado bibia ye boko se oman asumdwe ho adwuma na egoso ye okay for now die na da mo pronso a mo di ho adwuma se ye kase e magana kasi me da se ensem no de eye bebre me kase no eye ahensem ene asase ho nsem a ekoso oman mu no ye wo mu nsem be ahenu aduokono emienu ene da ye pono so sese aye ka ho asem ahenu aduokono 292 asase ahensem ne nsase semon ne ade a ekoso ewo oman mu the time we were na nkofo adwene on say Peace Council na ya na say election abane ye kasa nti eno ye dwumadie ba ko a eda ye pono so a ye di ne sese okay make say ya nso ye di dwuma ewo secondary schools okay ye bo modern se ye be ma mabunu ya te ase se atuntuna asemo a sebe ya na mrante ne maba wa ye no si ahwe ne ya esunsunsan so be ba o man mu no emwa ye okay teacher say secondary school for no we school no more be free school ya shi school car ya bobo teacher for car say no ya bubu pono ya say Miami school na afi twa mu omo bob say bobo school nyina mututu ni nyina atugui ansa na school for no free nti ya sha see e secondary school so no say na be ya mama enkola no so hu no say ehia ma say ye hwe ne amayi okay afie mu nso ya di dwuma ama GPRTU wo mu nso ye mama ehunu se wo mu de kura mfidi a omeden krofo de na nam kurodua mu wo be he no bi de bag bi abeto ka mu wan hwe ne ye etuo ana bibi de hye mu so mutimi bi woni no mo hwe ekwan so mo ne nam no se na be ya nipa boni ni bi emfa kwan bi so emra me hayen se omanfo sanso na ye di dwuma ewo omo kopo so nti ye di dwuma mienu ba ko wadan ba ko elimina ama aposofo ye kan ya na adwene ye se sebe wo mo amopese wo mo ha oman titio ewo atifiam fm no ho na se nipa dwene ye nwene eposo se pirates fo betu afa so nso ba bedi bone ewo oman mu nti ne posofo no nso didi nkita ho se na be omo nso koposo a omo mi woni no mo hwe ne ama ekoso omo hunu bibia omo so bebo amane Mama ye hunu ni esese ye eno akire no ye ne prosifo ene party fu nyina nso ahia be bosome etwa mu edo mo kwose ba bi na mienu okay adwenwene ho etie party fo no omanum nsem a etia prosifo ene de ntia ma prosifo nso ye nema bi a omo ye ene ko transe Mpensenpensemu a se ne be ya ebetimi de nema tutu ye ne prosifo asojafo immigration ne security services for ni nyina nso kosia akofodua eno nso na miensa ene party for yi bi
ɛna ahemfone ahemafo civil society for GPRT for civil nipa wo man mu se na be omo nso ne posifo be hia na edi nkita ho ne posifo na hunu se ne aman ma no dwene fa wo mo ho titu we se posi nya kobru wo bia na okotutuo ni ande na posifo no so aka omo de ama omo ama nso atiase ti wenum nyina ye niama ye se ne be ya butaya de si ne so no se be ma omo na nya na somdwe ne be toto ama niama akọ ne sese ekro then no akire no nso afi no ye ne political parties no wo bosme miensa bia no mo hia ne adwenwe ne niama ho se ne ha wo mo ne enko yie ne sese de tu yie se ne be ya ye kọ afi e be mu abatuo mu no ebetumi atoto niama yie na basabasa yo biara no so ensie ti wenum ne niama kakra sese ye da epono so a ye di ho dwuma ye hwe ade ba ko e se etete pa odi kan bo so a atwi mebradwen so ye ahnye onsem ene ba ko koso adrejiri din ma kan wasa mu tieti mu akakra mu tieti mu no eye die ne kofa de ba succession plan no as to nipa we ni ho a obedi ne ye issue anase obi ne pese ogu ne second de be wurem be cause confusion keke because em say ye hwe o man mu a me tu free kuma se betra nkran 1986 me ba for na metima 7 sabre no wo free achimota bia ADB we ya Eko St Johnson no na bibititu bia ni ho wo tra St Johnson ani aka nyina ye oyurem obi ka che so to ofanko a na je se wote ekuroto sana wo fa abru kwan so obi ka so wote danfa na ho ye kurase ene ekuro nyina aka atua na mre bi atwam na ahemfo no adwene ye won se wo mo nsa ase bi de da ba bi no sebe obi anhia ana hu nhia ti bibu ye ni gu so ene kuro ya kan atua ene binom tinsan wa mu ne achi eba adwuma won kan ebi kura be firi suhum aba aha nti ama asase ho asem no aye bibie wo ho ena ehemfo ne di kan no bibire nso atonton asase ne bibire ama wo ehemfo aba konwa so siesei no so ono so nya bibi die enu nti ama asase ho asem aye asema beda wo man mu ti ba bi ko kra asase aya ton no opeso oje free won sem se na be ono so beton no so nya bibi dia hwan kodwa no wenum nyina aka ho na ama ne ama ye ne aye no na eno nso ho ena binum ewura mu atuntran sanfuo yi aya mo langasi enso din abonefo bi ewura mu so hene no be ye de ne enso be ye bi to be hwe ne akobu obi dan ne ekope ne sika ne ebo po ne ye ne nyina ye wenum na akofa ohaw ya beto ye so se oman a ye di ho abobo sisi ehun komodie edin asem a edin ye fi se oman mu land demarcation semono and total senior esese nketoto nti bebe ho ana boundaries ya de no mahie so no eni na ho papa eye no obi di akodi obi di mu kakra no mo ne ade obehwe no ye plan bi to ho na chi asan kwose no ne aye no ya demarcate na akoyi bibia ho ni nyina aka ho na ma sansense mi abeto dwa na be adeso ama yen se wo man yen hwe mu meetings with political parties or corporation to say eye pa omo fere mu nti na omo ye ne sa no mba bonton abe yare foforo eno de say omo agro bi no budie ya tiase nti nyama ne bo ha obi tiatia mu na peace kana na mon kasa enim ne aka no edem nti nyama bo omo ya na ye bu ani aguso na emum de ka kire omo time bia na say mo betu aye ne amoye aprapre de obi ewo ho na emum etra ko ru ba bia na peace council de na asi form say sa bre de yesremo ne amadro no ya atra mom ye mra fie na ye ntena se na ye nka ho asem ti ye kobodi no aboa last meeting no mo ye MC ye no nkran ye prampram party for na sre ye nse ne no mo ye no ki enye bi origin bi ama wo mo enre chi ya kra mpanifo no ba kwa san frɛ ye bi o se nkomo no mo ne kan ne ho asem hia wo ti ki epetimi kwa ye nye ma mo party na nkasa na enye bi ma mo o man mu nyina nti megiri ye se ne ye kɔ no eye na ne nyina no ye siesie niama atoto kwa mu se ne be ya afa ebe no abato no enye wontwi se ne ba ko no yo ye no ye to ababa ko 2020 ne wie ye no ye de party for no ne omo wo election ho dwumadie nyina bidie no ye ko share ada nanai after 2020 elections ko tena se hwe election no ne ye course nyina party for no penifo nyina obi awo na yisika ho
civil society police for de ben nyina na yakɔhyɛ on the nine ya dwenwen niama na wie na de niama to form say niama omo sre peace council say yenye ma wan sana 2024 no aba nti niama ye wenum nyina ye part of sa niama na ye kan ye no na wo hwɛ kumawu ene ase north ya eno ye first test a ye hwɛ say niama ye no ye adwuma na ase nye adwuma Muse kumawu nyama kakra sisi ya sen kakra sisi de enso ankɔ sɛnea ayawa so no mo yɛ no aha ti we no nyina kyerɛ sɛ nyame dom no nyama bi kɔ yie kakra but ɛno nkyerɛ yɛ sɛ yɛ na ɛsɛ yɛ kɔ so ɛtoa so a sɛ ne bɛyɛ ɛno 2024 na nyama atoto yie ama election akɔdwo amai party for be raise concern about 2020 election na woka wasɛbi ɛsɛ nipa kunkum ɛbɛmu and they even describe it as since 1992 2020 kwane abato ayato a nipa nwotwe ewu mu meeting ya mo no mo eye no ebe mu kwan be na mo fa so a mo siesie saa asem no eno no ya na ne ka kire omanfo ene party for no de omunim se peace council wo ne brofo ya ka se mandate ne ya di ahye yen sase yenye okay ti o ba bia ye dwumadi ekopem ba bi wo ho a entram kuduro ho okay nipa kumba mu a e prosifo ene court fo adwuma nti ye bedi nkomo na kusi baabi okay aha te se adwura case ba ye se didi nkomo kuduru baabi stress de be omo tutu ne ma bi na omo ma compensation ni ade na nipa asom nwo aha ye ka kusi ho a na ye jae ne aka no se aban ne won na eye omo dwumadi no toa so de ko no yenim so omo di ho dwuma bi nti no ayedin wo ho nti ne ma ne boy toto akuduru baabi a ahoden ade aman no kuduro ho de ade asem no kosi na ne aka ne agya ma wo mo se wo mo nto aso nti enkomodi adidi se wenum ye niama se so mo timi ka ho bi se ne be ma asomdwe aba na ye nyina no ne aye kɔ ye nimu no basabasa yo bia ensan embabio okay mutu aban for ofa migiri ye so ofa ne ye ka fa saase ho ne ahensemi o mampanyini kwa sere ye nsenka ekwan bebe mama no a obeso oni yehia na yakɔhyɛ baabi ne yɛfa ho adwene no penkofo bi ka ho ne because ahensɛm no baabi edro no ɛyɛ ahadwene na nsɛm wotieti na ahemfo ne bi kan nom ne ade na asɛ yanto yɛ boa nso ade ano a ɛbɛha yɛn nti yɛ nyina yɛdi ho nkɔmɔ na nneɛma ne bi wɔ anyɛ ne nyina ne yɛtumi de ba abɔnten bo ɛna ne yɛnte aseɛ na yɛnwunu National Peace Council twumadie pɔte said now can komodie bu amanfo fi say sorry ya ne yedi ka ko friend National Peace Council for way amene bi bukura am na akwa say National Peace Council no seems to be favoring NPP am yokonko da sibebre yedwumadie na abande ahye yensa Act 818 parliament pass ye no ene se yemfa niam bi entotototo akwan mu okay na yentintim niama bi ento ho sene beye a se koba se basabasa yo bi si oman mu a ye beso ano de dikan si ye so ano na anye yi na asem ni si a ye bepe kwan mi so adwodwo no na afi ya pe kwan ye be fa so asiesi sa niama miensan na hye aha na eno na ya na bi no mo nti ase nti ya na mfuza se yetimi ye bibi edikan no sebe ye ni tumi bi a de chi nipa Peace Council need power to arrest. Aha. And you need power to prosecute. You need to be in court. Nti ye woni aye yasem no kusie. Ye de ano na eka. Aha, nti de ano na sisi asem. Ye de ano na ka kire bi se patapa asem ya wuyi. Edu ba bi no ahwe ye de asem be ba nti esra wo ye ntwa so ha. E na afi bibi kosi wi a ya free ni pana kwotena dem na etu omofo se bia mom ye hwe ni sisi asem no na enye ne a esese ye no. Ni enkofo ka se ase ya na aban ba na ye taban na chi no ya boy sa asubu ya aban bi aba ye nya bi time the opposition bi feel say ye ni aban na da aha ya adwene bi na wo party for no trimu na megiri ye say na kakra mu no sa adwene na sesa fi say o mahunu ne ma bi ye de atoto kwa ma mo mahunu say nya sa na asab ye dwumadi ne ye de gina mfimfi untimi nye Peace Council adwuma enko ha anaso wa ha ye gina mfimfi ene ye adwuma asem no ba na esese de to ne de ato esese ye ka ne de aka nti time bi wo ho a nyambati no ho abonten no ye kodan mu a ebetwi wani okay ye be kan che madam for kasa we wan kan ye ba bi wo kro mo amba mo ande che opa ba kan je se ye ne nipa na kasa dada ti esere mo mu mi ntwa so ne atwa so
aha nti enye se ye wo obi afa tem bia sa na ya na opposition no adwene ye wo efiri se emre atwemo no se na peace council no fitian se ne mra no sistie no new council no ba etrance July ansa na election no December nti ya na yo se aban na ote so no ene yi mu okay sa na ya na ye ye ba November ene ye tran konwa so ene ye election December boso ba ko pepepe ti boso ba ko mu no ne awoye bia fe na do na sisi form ne ade nti ya na obi adwen se na braba na dem ba na mo ye adwuma no ne ade ne sa na tie ba se no masesa ebra no se mra no ye se boss ne committee bia no je se aban na adwuma wie na mo so ma wie ti se o masesa no nti ene government ibre no ebesi na afi foforo no so aba no mo so abaye ho adwuma se ne se ye Reverend Dr. Ernest eye finene no etwen komo na no pay e Badwam dwumadie so on Adom TV komo kese da amanfo ano ene yabantugo the hope ye mabunu no enni what one kasa onua Archbishop Nicholas Duncan Williams so no wa sha se class so be start up so akwes kwes mo bi moni Ghana mabunu hia o gidi organem gidi de ye obi mabunu wo bi nanso menka se gidi ewie peyo okay efiri se emrante ne maba we to a different SHS bae kola ewie school abegu abonte na doso omo ko university adoso nti me passe ne manya university ankwa ehefa na memfa die bi na mentoa so se na de SHS ade ye wie na wan passe a kane yesi ekọ remedial ne ade ne kra se hu ba bi ade fa aye bibie wo ho nti ama mrante ne maba wan bebre no ni da so no aye bibi ewo ho okay enna wawie school nso adwuma ni ho se ne yesese nkakane no na tie time na ye ko school yi uti IPS kane ye ma kwan kura na companies yi gina ho aye pa accountant de akoro nti wo wie na chezo nim se wo nya ba bia ye secondary school wo ma kwan holiday a utimi ko vacation employment baby no beja kakra son asan kwan school be wie na kakra sho boton ade ko school ene entesa because enwuma no eni ho senia ense ye nti eye hawa abeto oman yiso na migiri ye se enye aban ko ese aban opposition business community ene ye nyina tena sibusa ye ho se ekwan ben ne be fa so a ebetun aso saade ya no okay oba mo kan ku nsemi se be ye de ene afi kakra ku asi o man nyina mehunu bi 66 ne ne ye ba nyina manitua bia na abesi bia de adre se ku si o man mu a o hawa edeba no mebu no ebi hunu bi da nti o kan na da o man no na yenye ku wo hunu ku pen yanka enka o susu ho saada ben fie mienu fie miensa ye da enwumre no nsia ya so anopa no nsia wani nkum kra se koda ukura ntuma ye se ukura 6 years oba 6 years ko etimi che ebo edi ade ye so twitwa ntuma mu no ye hu nia bebre o man ma ku de ye si stress nke bi nsi o man mu da no nti ese se ye boy ho mo ne toto nia maye ne ma mabunu no enya ni da so okay then no ene ye ne aban penefo hie ka kire wo mo se youth employment ya se hu hia ese se obi a dwene baso na fe nso brante ne mabawa no nso enye wo adwene se mi wie school na ma enya aban adwuma anya die bio ne betimi ayo okay ene emprapra ho na doso brante bi fi so sorry ya na obi ka timo no so onya bi stremu enso ya ntenemu sa ye adwuma ansa obi okro ko school ne baby amene ntie o secondary school ne che ne se sie semina ne ne amane ma bi ni ade se o ye nursing nti semina no wajai ba ya ka kire no nti ye fie semina ye di ye fie adwuma de ono na ye ma ne ska no kototo na ba ye ade ama ye abayo ba akoti enchen wonu sua firi ne nchen de aye adwuma de akotri fe wow house maid no wasua de no de akotri fe amana ye wonu nso okosua de no free school ba no ba no aprapra no ho se okoye nese so ho inti omo school yi omo ye niam bebre craft ni ade omo ye no school ni nyina wo de ba bontin be bibia ebe yi okay enso nipa no adwene ne se wo pa ban adwuma ye wo pe bank adwuma ye no wo pe high court eno an si won ne so nti bibia ne ho a wo ka wo te ase okay me offer se ba ko tena men we school
University of Cape Coast. It taking 7 years and san wonya adwuma. What's in a few 7 years. 7 years no or ye Tom Brown. Okay. Tom Brown or ye ya kakran share na din say yero ho ye ya ko bi za chire wonya adwuma or ye adwuma say or ye adwuma. Inti niema bebre o ho ankola no sua wo school a emetena fie na mobonsa. Bomodin ye wadwene say dia na metime dia ye na me so metime ma mensa akoma no. Ni nyina ye niema say awofo asofo imam si yetu nkola nyina afo ba bi ebetumi atu omofo biara na mo bia nso aye ne ebetumi aye na aboa ye obi say sobofo boafo no eye hwan ene na mana kwakwa ya asem nti obi wo to otwa na a ko bi wa reverend wa wie school kura kakra obenya kura de ato aduane de kura so eden no ko fa bi wo no de ahye bi ase eno den de nanso megide ye say time bi wo hɔ a wotimi toto wo ne amaye na one boafo bi di nkomo no wote wase ya oso wase na yeye no an say mamiska nkoye adwuma de adwuma na ade koye na mum sei ni sei na masua na me sei ni sei na me feel say me ska sei ya ebeboa me matimi aye sei bi de atokrata so ma kire mu amu bi say me hwe na eto asomu a kakra bi esem ne ma me odaje kakra na sha ase me hwe na afi nso ye adwuma ye fiti ase kakra me ma ye private business pay nti minim ni American nya say me ka no kwa me fiti ase kra cassette first contain a yam kra na 50 boxes pay okay da me kai me secretary buy say anti say adwuma kra ni nyina ni but 50 no e buy na Sunday scan shame kakra edi afe na afe me tibi kra container ma na yi wow nti e konen kakra na epepre ho no a me ye adwuma kina na obi tika mu de say me koto car no ne ande no me nyi ni say eboaye enye politics na paint sa picture no say ena wo no nwua enam o kina wonya MPP NDC mu wura mana fe ba kwa fe mienu obi ana ko ntimi hand afe no oto dan wo East Legon eno no de me gide say ha adwene na ye man mo no ye ni emra bia eye adwuma se ne abrochire nom eye oko America says na ukra $5,000 to koto bank pay e to mu e be raise red flag no be die ene die kire scan free me ye hey ni bibia do bi ya ade anu anso ye na ade na no na ama enibre yi aba to bi hwe ni obi ye me na cool school nya na classroom e bi a wakosie na ba bi a megina dey say me force na me koye bie ti kwan bie ni so fa so kra no a no be so fa so no koduro eno no emoayen okwan biara so ba megiri yesese ne amaka no eye asofo ene imam si ewa ne ye hemfo ne mpanimfo yi no ye ne mofre ni nkomo enkire won se ye tu nan ba akon ye tumie no kakran no ye beduru ho ne obesom bi e ba mo ansa timi akwa no bi asom kakra na kakran biti krom ha nkran krodua mu ya tam rubber bag see it so atompen nti obi hu na oba bia ka say na ne de wasi bie ni ade ya nyuma bebre ansa na nyina ya survive okrom ha nti we nyina hwe say wo di sofo na wo san ya private business nti na wo na so rubber bag na nam krom na woton waso de bakura chia wade asem na abeka eso ye kopim say chire nyame pagya esi ba bia e pagya adwuma no kakraka de si fom no nti mesre wo bia say empepre wo ho nkase me bese me ye te se wo bi ekina kwan a ofa so no wunim na pepre wo ho anhwe ana wakofom wo fi se be bia ye do ye hia a national dialogue be to deal with this youth unemployment e ka ho asemi kozi no kore ye hia ye tufo aka kire mpanimfo e bi se enye just youth employment oman ye ni bibi da ho say near person in the next 20, 30, 50 years. A national agenda. NDP since so. One more year na as you kurem. Okay. But the here must see na it me trans near chichiri bibi to one kasem. So we are party A, party B, party C. Oba ade da honi. Okay. Hweso na near da hono. Ye wadwene se de na me metimi aye me breso. Okay. Miss me ba na hweso ma hwese miss me breso de na metimi aye. Yeah. Since ya te se we ba no ya de no ja hokwa na we ba no ja to atwe no so akwa ne de no na ha ye wo sa de no ho but se won national bibi e da ho a ye nyina ye hwe so a
me yiri say ebeboa yen so we say secondary school we hear say e 4 years and about 3 years and 5 years and about 4 years ni nyina no moa ma niam enko e ma planning no moa yen so man so ye need national plan aso man Ghana eda ho na me can say total ownership ni ho okay total ownership ni nti e wo mu sem penifo ni bi fie na ye de nanso ye ntimi political party ni ntimi nhyeda nyi tumu say okay enu ni we ni ye nyina agina so a ye de adwuma nti say ya party also e be na de owie no kɔ na assess san ba na ba ko ba okay wo ye kozi me so me ye me de me so me agenda na because omo manifestos na e ba no e bia ne why focus on the agenda no it don't mean say no say ye sure say me say your political parties manifesto no ebe link it to NDPC plans. That's right. But NDC plans is so but you go can obe catch us say ene nana Akufo de baye ya power and penufra o me hwe NDPC board no virtually assessor. That's right. So say NDC ba say obi nya gidie e wo saa empenfo no wo mu asa no ma ye adwuma kro na ya na e bibi e hono na make ye can say ehia ma say o my trans ni adwene ho na me can che parliament if we say sabre nya hang parliament we ni bra esese nki time tutu ne ma bi o man but ankobasa niam o mo ye nya sa na ti because say no what the asem to na ka say nyina yen kan e betumi aka because numbers ni about the same but o mo pepre aya pepra bi nti niam na nko betumi ato mo boase aka na yi pa no edan chen ti ye ti akire no ye ne ho ba kire ye ese en sheda nya hang parliament so fa so pass fa so na se ye nya no menyi ne se ya drusa e was somebody po no de be reverend ya sam kesi o but e bi musu ya ne asa de nyina so be hye mo aso foi so ye politician free ye man pani be pim the list assembly member o mu nyina wo mo na ase e bi musu aso for se musu ne mba dinti ye mpani fo efum kura ne kakra na ye modin se motimi aka akire o yes sir aso for na asem ne kan ye din asore no wo party fo nyina bigu NDC wo MPP wo CPP wo mnum ne ade te se wo sofo no gina ho na wo kasa na wanhwe ya wo be kasa afum nsore ba okay nti du ba bia ye nkasa ye no wo hwe ne yi se ne be ya men kansem no na asore ma adwene nye me se mi gina ha okay eno ne du ba bi wa na ma asa asofo no ntimi kansem no ntimi kansi so ye but ne timi kan ye the national organizations no to say Christian Council okay the Catholic Bishops Conference eno de mpanifo na ko bo pon ya kan asem wo de share sofo ba ko enye yi no ko ye say sofo ba ko da sori ano no de ya na asem ne kan de wi na kan aye din wate papa eba ni aba be toa enkomodie so about eye kuya ACC ye sub region ye ebi mu raise concern on say ECOWAS de any AU no be kasa ji say ne member ye nya member state no ne member ye the president no ho aka asa na ba be kasa ba sa ne member na ye president no ya de a etia ne manfo de a ene ye wo yedin ye nte ho ase be se ba ko ye peace council nansi a e sha se bebe nkomodie bi ahase e koso de ba menim se motime hia mampani e wo this school ya wodo a ACC ho a in the first place no so we hear mandate na e ma ye kwan me enko okay because we travel man ntinya de a ya je sie na so se ye ka ho asem because atra ye mandate no na ye boy ho ban so se ade na eni mandate me be se de na kotum okay na nkofa bibi ama the same thing so na sometimes wo state institutions bi wo ha almost wo certain mandate bi a ma yenso ye ntra nkonko ye ne omoye okay ye ja omo mtese ne na mekan se obi ekotwetue na Afri Peace Councilor de na ebitima ye ho etu asem ye positive asem there was a positive na kokan asem ne atwe ho abegina baabi ti nipa betimi atran mu atie de na Peace Council we no mo wo ne enye ye mandate ye nko ho but we city ye twa baba ese na ne Reverend Dr. Ernest Edijemfia betoa enko twe ne esubedwem enie ye ba ese
Eti amanfo adi omusika when udia area 12 ho anwumere 6 enso ahonom twen odie ebebo nanso we no de na say okwo anmu asa Reverend Dr. Ernest Adujemfi chairman the National Peace Council that's where no etwe enkomo but about 2 years ago and a Ghanaian Times this story by Peace Council worried about coup in West Africa and ekwara misa no aye de nche ne nanka etie no dealing with it from baby IT. How worried and how worried are you today? Megidi ye said near ekoso wo ye potemo ha nyina no eye asemo a ha adwene ye if we say yen a sebe ye ne afi a ye hunu ku pay no ye nim se ne ku si a ede ohaw ebeto amanfo so okay na wohwe mu a ya na won mo yeku no o ma wieye ene ne politicians ye enso wieye no so ye bia nantemu se soja fo no cha ase a ase be bibi kikiri ebidu ba bi no no kra dan no ho asan be civilian no asan be jakonwa no asan fa ni asan kosi ba bi esie na but in between or how the ba any pabra bomo ya the curfew about won't mean you say in the restrictions ni freedom ni ade ni nyina no emwa eno nti ni esre onyankropon se onnom ye na ye hai ni amasa ensi se wotu kwan kakra titi wa Africa man mu na obagana wotu se nyame adom ye bi soronko wo man mu ya sumdua ye wo ne se ne niam sitie ne kwan fa so ye niam no onyame adom ye niam sisi be mfie me no me ensen ne ha we ba wiase nyina no ye hai ye ensan line ento petro aduane ye kasa aduane bo na ye den ba aduane de wo ho ti oman onyame adom ye bibi eno ne ye bompa ye sere se nka onyankropon nom ye na sa niam ebi mesan ye wa ha na ma ye nsan ko ye chi enko ma ohaw bi ensa mama emeto yeso nti asama ha ye nyina wo hwe ne ekoso miamia hudo ya wo hwe Burkina de ya say extremist virtual ma fakuru ya fa enna enne nso omuguso eba Ghana nya se ye ho atoye ana se ya fa ye ho adi ya di agora bi betimi asia de bi nya si nso a yenim ne betimi ato o man no nti ye nyina ne ayesere wonyame ne se onyankopon nom ye ma omama ne nyina nti ase se kabi ma men ka bi amamu a ye se bi obi tena konwa so a wacha mfie nan acha mfie ngotwe bi nansi a ye ka break ne keep yi na anyway aba na yesa ke no mfie nan mfie ngotwe ne asesa ne ye koye nim ye nyanto boase na fe bre no so a ye nkoto aba na ne yesa sie no unyame dom na sesa o dom na sesa o transfer ne yakoye baabi okay ti yenhwe amahudo a atwa ho ahyi omo enya ku no menyini se omo cases na bi na esi wo Ghana say for example omo bi Central Africa we say Gabon yeah ne die amanfo face omo abusunya ba kwatena akonya so over 50 years near the ho afono ye aside that one sa anya ne ma ebesa makro na 2 empon menyini se bi ace se Ghana de be sia den be cause amnesi megiri se ye ha no senior constitution this tie ne se ne sia tototo ne ama no ene kwan bi so kwan meka se na Ghana fo ani asie bie kusie no okay eni ama bi o nyame adome nti nyame bo ha entimi nkoso wo ye man mu nche se ne ekoso che baabi no most of these countries here can teach you now ko French colonies and France for no da so wo hold bi wo ekuremu exama nyina so nti so bi kotena so a na wo ye we na say okwara so sanya France for no protection kakra bi ka ho na ye fa ho die no emu atere nti menyi ne say ye ha no bi betimi atena akonwa so amfie bebre no da so te so ye modern sre onyame se onnom ye na ne ayekura mu ye ntimi mfa nko mpaye ne ye bo se nsakra esese nya ne ahoto esese o ma manya no
penifo between the nyama to kwan mama boy nyina ma nyina yatena ye memu asomdwe mu yes sa aban mu de emfie na emfie nwotwe but eya kama ese abekronsa ene etia no ni wo position obeka ho asem ana me ba ensuo nkane abo akwan suku begina naso oba betena pa wane ehunu hwe no asako position no asako repeat the same chorus the asaba bekire enye na ehye mabunu na bufu we de megire ye se omama no ena yesese yetena se na politician no kasa wati ni yi okay baabi wona busa asem no ya no busa asem baabi won so na busa untimi busa so awaka wanu ato no afa adwene ukose wotiri enu ehu ebeze nipa betimi ahye obo ebo ya ye hye we wa wonim se ebo we enya de nipa no obetimi ayo okay system ye kura sisi no se obi okọ parliament ebetimi aye bi titiri ama the constituency aje se bibi onya ska free common fund parliamentarian bi na wetu ato no boto mo yisika se me amakosi toilet ma ye dem ma ye kwan ma bi aba ko bi de obetimi aye but ya akosi say inti se wanye sika free baby ese sika free ya de na betimi aye inti omo ke kansem no bibire ya ese ye tie achi no busa ho sa asem a wo kan e de kwan be na be fa so abetimi aye so ade okay ba ye misa to ke kan ni timi ye de wie na bre no koso no wanye sika na amfa me ya de na fi ye bosobo okay ye na se ebusa na se ye do ko se ko shemra ya fo an ko se be ye kwan e kwan ye nya wo adwuma ye se ko shemra nti mra no na tena ho me en shemra pa be boa ye but obi gwana no ma ka ye se me ye kwan me si school me ye light me ye de be no gwana no mu a obi wi na de na anya adwuma because baby this can be free no enyo oni so control ya no ni asem nanso ni e ka gu ya so ma ye de no ye de dodo say asome so be ka mabro ni abonti Reverend Bishop Ajinasare ni wasa mu ye dan mu sese nyamedom ye ne sofo panyine kasai ye ne nogopufo kasai okay na akire no ye nkomodidie no ye ma ekosi se nogopo mpenimfo no tiase titu some traditional council penimo osofo ohina oda no ene ye ya adwene se ye nya asem no mu e ma no nka okay nti ho ne ye dikosi ye okay they say the omoja asem no mu amanaka okay dealing with these issues way forward at say because asofo still feel say ye tumi ekita no so chen tumi bi ekita nananom ebi mo gina no so pokura de cancer mu asebe to da bia ense emfata ni nyina ba na bebu abesa free peace cancer kwa ba na mo fa so ne asofo ye wo mamu edi nhyiemu na na mindful so akasa ama obi etimi edi lem obi anyam ye adwuma obi anyam ye adwuma ma no nia sese nyina ti ase ne se emra wo man mo okay sese ya hyemra se ukobo obi bayi a yeah utimi kwa ban mu nti wo ye sofo na kasa obi ye bayifo no anhwe ya se nipa ne na dwen se wo de wo kọ famra kwan so a emra bayi okay nti no na futu ese se de ma nipa ni nyina amomo nyina ati ase na ehia mase ye hwe yen kasa yeyi ni aya yetu asofo no ne mpanifo nyina afo ne se no krese me pa krama ewrade ana me pa kraba masore bankasa ye mu nyina no dwene omana somdwie nso ho sa semi ya meken meka ama aboa ma omana nya somdwie ana se de basabasa betumi aba oman mo okay nti no na esi sudua se obi anhwe ne kasa yeyi se ne be ya asema meka no ma no mpa na minim se na mese meka menya mesem den so na wie ye no na akofa basabasa ye obi aba de manso twen bi ebeto ye nso no ne afutuo na ye de ma mpanifo ye describe Ghana say ye Christian state enso ya ka me say wiase bone nyina bi ewa ya no fafa na de sum nyame ana se ewo yakumem say no ni awudi kan say Christian state em say emre mo no nya sa na tie nti ye na no say ye man ye secular state sa de be ka no na mo Christopher na doso no kwasem ne say ye wo a Christopher mapa ana say Christopher e da wano kwa okay so ye no e ho na asem ne da obi wo kwa asori
enso na che say ona na mukwa ye kan Christopher mapa eno ne wona ye fam de be ka so waje Kristo edi Awurade abetana brabom wa na adwen so bebre no ho ase ama Kristo aye hene e wona brabom eno ho asem ne ye ka sa nipa no isa esene be adioson na ye ka percentage na ye ka ho asem no na ensori nso adoso na nsori nso utie na ebi no mo kekeka no a chese wo hunu se wo pedisika nti no akoti asori o se de yo wo hwe social media ne nsem asofo we be kekeka ne nyama chese wo hunu se ye Kenya mesem anase ye di agro nti nipa na kogu nsori dem bebre nanso afutuo na ne trosem no asem paka na sese ye ka no enye no na ekoso okay enu nti nipa no fra asori dem ba o baby fufuro me kwa asori na ne ye ka chemi yanse so benyeska ubenyeska ubenyenshira inshira sika eno an ye ka ho asem o ye nka abrabo konkron ye nka abrabo pa ho asem ye nka se ye watemu ebi e wo ho ma ye sa ne ma we num nyina ye pia ato nchen me ka se oba bi ba ama sorry me emfie bi atwamu na me program ta notice board no kohwe just so funti u preach we num nyina wa ha na se yan was na say we dey nkofo ma sorry o na ene ni amrante ne mabawa no pe tie nye bi ni we no aha na mzo na me baptist ni e dey hwe me funu ma no aha enti asempa na e de nsakraye ba no ye de ato nchen ene ye ka sika ne ahonya ho asem eno so na masika ni bra ba o man asofo de dwumadi nka ho e ka ho bi ni aye ka no ene owi a de ka wo demo ne fie ne ne niama wo ye ni nyina no wo kire asore ma no se o mo nso sa kwan na no fa so aha but one chire no se onfa kwan paso nso ene nkoye saade no so do be wie no na okofa bibi no aye bibi na ensam na ye ngwara ne nyina tetete ho to tam na bote aso de na asem beto ani mu ahu be amfa asem no mfa nti enye akristofo no dodo na mum dodo na ewo mu no papa ewo mu enho asem na bigide ye se ka mo ne hu be yin asa manfo be ko mo ye se ye regulate and sort of Ghana na ka be ye o eno so betia constitution no constitution say your freedom of worship and a freedom association nti wo ka ho asem a enye yi sa na say ye amendment constitution say ye amendment but no kwasem no say ye asofo mpanimfo ne ye hunu say bibi achia ye hunu say bibi achia aha na titi omo ye sa nneama no bebre no nso no wo mu ni ekuo biya mu oni Christian Council, oni Charismatic Council, oni Pentecostal Council, oni Council of Charismatic Churches. Ni nyina won ka ho. Nti wo kana asem enye yi. E na akoka che no se si anzo ka je se wono nengo sere wo so no wuni bi nti na aka ne ho asem no. Aha. Nti na ye ekuti abo ekwan bi so. E na asem na ye no. Nti sai nipa no utu no fu ba bi enye yi. Na mum so mo wo council si mu bia woni council mpanifo no di nkomo kan se mu nipa e bi ade a wo yi. Mo hwe na mo nka. Aha. Edin so be hunu 32 churches and institutions of Christian Council so be ye masa. Yeah. Enye adwuma because aso from penifo ni hia pe. E de beto ani maka ye madamfo ade a wo yi e bi a wo chia. Ansan kra na Christian Council be gi watum se be ye member no. Eniama be hwe afiri wo nchen ansan no aba no. Wo kra wontimi koye ne am hunu sa. So it means say we see regulating sorry we Ghana. Men ka say well me dey kan say constitution no ma ho kwan. Nemum associations na ye wo mu no. E na se ye hwe etufuo se o member we ni we na niam bi a wo ye no hwe no mfamfa kwa pem eno mo behia mo ye amunye skere se hu be yan se ja mo fa tax ne so so ma ban ne asori taxi and support enuma ye begini se wiase nyina no menya hunu ba bi a ye ji asori tax Ghana nya first country America cried the only scam asori a yes and the amount tax rebate come Ghana nya first country right na ke yem fam ko Guinness Book of Records say Ghana becomes first country in the world that asori ekiato e de abo man impuntu na ye ne sa no a okay e never be wo asori no so ya ye ntiminyo Muntimi bio. Ade. Maybe the convention president in Fie Ngotwe. Yeah. In Fie Ngotwe mo no me be hospital Ngotwe. Okay. Nti fa na se me be hospital Nkurase an ne ho do Ngotwe. Aye adwuma se ebua Nkurasefo.
ema omunya access baby okra hospital bi any ho yeah na de bi akwa kwesi wo de nipa akogu ho no ne ade schools ni ade ayeye aha se sika ya gi free nsori ma hoyi ena ma yetimi de yeye se nua ma wenum nyina baby wo ho a yakoye boho ama nkrofo ye ma mu nsuo wokọ Frankedua your Baptist for school bi o trokosi from Maywe ene yakofa won every shrines ya se do maba ombedi mfie mienu miensa mfie mienu miensa omoba na omoba ho a na taade ehye na ode ba no nkwa na ode ba ye mana taade ye mana aduane di ye mana baabi ada ya kire na de ya kutua school fees amano ade aye MVT exams no we are ya sama na niam wo hia nyina de akobọ ne bra ni nyina ya sori mesika na de ye niam etsa Reverend obi so be ka cho say other big companies mining firms are omuchia eto no omuye some of these social corporate social responsibilities nyina ebim kura ko to the extent of so omoye akwan oye mem eti kan sunsun ne ye de enko a asori ntimi enhwe ne wo nya ho na onyi kakra fan support oman no in terms of tax ni America say near yeah no widespread than mining company. Mining company was certain locality. Okay. And why near manama a hono because the hono why adwuma no why ne de no. So meka schools are between Catholics, Presbyterian, Methodist, Baptist. And Christian churches ye wo man mu a. Wo katum sisi a o man e collapse. Yeah. Aha. At the same time no over 40% of health facilities are work and sort of facilities. Yes. All over the country and in very remote areas. Enti wenti na asori ntimi ntwa tax. Sane ya de sika no ye no mo. Tisa wonji say sika no free ensem a. Say nwuma no nyina beka. Say aban no betimi aye ni nyina ma yende a ne asoma but ye hu say possible. Because of betimi aye because eto no obi kan ahia na mo hwia de ama yen. Ebudu. Ne je mean sika wonya ne modu. Hwe say Oko Northeast. Okay. One major hospital, a Baptist hospital, na Larigo. Yeah. He attended to between 600 to 900 patients every day. He can birth deliveries in a year. We're looking at over 60,000. Okay. One major hospital. The last 2 years, we've invested about $2.5 million. I the expanded hospital. Okay. To catch him some first no ma banya. Say you man beka. But yeah, man krasi fu nyina. The nsuo be start to yi. Senia I will work can for snake bites. I treaty wo ho no. You can want some more crab who some be. Munyin bebre nso nye ne mo ye. Omunyom sika mo talkers akese. Ye to future to social media kire nkrofo nyina so ba so nyamedwuma mu a sika say twom. Say na America no say ye wo omo ye adwuma no ebi a wo ne butaye ndi ode koye ba ye na ye wa ha nso de inim ne ye ne onyame afre ye se ye mra meye te no ne yeguso aye yi nyame asumje nka so Reverend Dr. NS Yao DJV and I would say ede twetwe komo ene anopai wo Mpensenpensemu Badwam wo Adom TV so ojuada ye be sa no we de hia me de akwasinsi and say kese koma production team Koyo force your Waba Kofi Ampedu Dache Hine Ama and one aka sound light camera MC Adamu nyina mase. Ejwada da foforo background.